Mena mesumu kabi mumpa na ochira me kwan. Ye kasi obi apra, minu aba no wa pra tete ai se nkoda bola so kra enkenye wanwa. Wa pra tete dadi. Na de emi je twa me nsunu mu ne se de wutie. Dada, me se de wusitie. Sikani pa ye bodin a. Na chese enipa sole agina omo na so. Na dadi, obaba yi kwasem panyini bi e fa na dofo asam be ma fu bia. Chese dadi wuro mu fie ne ma nsuo kra wonnom. Aw baba no pa ne nam kohwini kwasem pe ompa adwuma ne sanka ne nanka. Wone nam dise ne maame anu ansi wa woni di. Dadi, eno kwa ne hame. Me baba be fa ne se menua ba no. Ene ese no. Wo se one pe ne ma bibia koso bia nanso dadi. Oba no ho ya me fe, me penasem, me mpese obesei, eno ti na me ba ha. Se nkeja obenya kasachire bia kasachire no. Nua ba ne wa pro, ye ne hwe enye ye nti ato na awrama wona. Se mi tie na matie oyi a, o pa kire se me ba suiti. Eno abefa wo nua ba yonko. Ena wo nua ba no so de na ba kwase ampani bi a onno mpam. Ah. Eni ntina suiti ntina fie. Daddy, no. Me nua bai, me say truth wa wowom, me say me kasa me boba daddy we mbe hyew. Ba bia wosimu bi. Te so no wonna, me nua beda age sa no pa. Woda nwumna de wonna. Etini. Entina chese suiti on kai ba bi ofri. Oba me wototo ne ho asesa. Ena sabi woni adofo asandani se me se ni menini picture ka me de chirawa ka pia makoma ba me ya de se because me parliament tete sa efi ya oti yi bibia bi wa na oti mi fra bonten ene kwase ampafo eye ade je ya woni emre semi me to nsa afro oti de mpachi me da se uti me ami so me da se why Agovia. Ago. Amen. Hey, happy. Yeah. Mama, Togo. Wunimbe. Mikulo man pige ni musa. Wona wo ye adofo asa maame no. E ba chan. Akonya ho. Wonta se. Eti ha na adofo asante ye. Adofo asefi. Ni maame no. Sefi no papa ni wa mi no wuta. Je papa wa nwie fi asem na me ka. Me no be ka asem ase papa wa nwie fi. Enso ne sai. Eti chese sweetie hu ba bia faniti ankobo se ha. I'm disappointed. Efi ha. Wani sweetie. Wo bisa wani sweetie. Ha. Men call back to history. Oba no way. Abafo asa. Opi ano pa o ma afi o. Tie ma me si we. Oba ka che ne se me. So so unimi. Me tie me nimo. Ni o mikro man. Oh, me tie ase unimi. Ma ne tie ase se. Me she no don hwere be 24 hours na che se dakro. Onte ne ho ase se. Ne dokro nya so nchinam ene me ba enti was easy from seeing my daughter even has to bring in her here. No what dey jira jira etu hu so ode me ba na ba hada me ba sweetie abawa kokko kama no for me hwakra na eya behwe me nti wo ne maame se kwato nwa no ma na wa wo fon tantan we e na ono ne me ba edi agro wo sore ya na ode na behye ha na wotwe mienu ni mi hu me ba na da me nkwati a ode na ba behye ha wa campon ha for 4 days Efia asam na me ka obi edi fia abaya bi edi fia o eni atro cheme adofo asa wo eni atro cheme o de ko betimi ewura wa hwe obi edi ana maka che wo no
oba ka che ne se me si firi na ekro so ope na sumbie ope baby pa da ma ne ho ato no a nya me ba no so wa mbe mo di mechi so ahun akaza ewie me da se amen woni na ho komo no di so ti Mikayo. Asamu mi hu me kan. Ye, adofo asa. Beneza. Ebeneze, di adofo asa di maduro ni. Ene di re. Papa iba ko mi so ko be boa mi o. O be ku mi ko mama me. Hey! Mensuno mo adofo asa be kume mewu naza mewu ye adofo asa be so kumi ana adofo asa ma de o kan me de o kan eh san bra fi adofo asa me san se wo kwan de o kan me se yeah, one man or me or my. It's the same na walk on. I hear you na wo ya na me kwai. Adofo asa refie. Sanko wura there. Wo ma o titi again ba. Get ni maha. Wonim ne ne papa be ye me. Wonim ne ababa wa ne papa. Wo be fie ha be. No wo ba mema abrane edi na chie. Me me to awiemfu amete a. Me mfie. Na me twie me wona ma mema abrane we. Papa ne do mo ba me so. Adantia. Adofo asa da opese okumi. Opese okumi. Adofo asa kure mu midi nye de. Midi nye do. Mi sala na mi hye mi fie. Adofo asa say wo ya me dan. Wo ya me dan ti wo nhwamanim. Ma se dia wo ye no. O mi twe wo nhwamanim. Wo dia ro wo mama edu kan bia wo de kasa. Say wanyini. Enya ma me ntene me nsamo. Me na me wo metimi abo. Adofo asa mi si fie leko. Ababa wani. Mama, ena me catch say ababa won on mafia waja aba. Mama na me hu ababa na ka che de o ka me nim de o ka. Ah, pini ba na me ka che. Mama ena me catch waja. Eh. Adofo asa. Na me cho widi adofo asa ina ya. Ana me cho ni di di ba kwa na kame phantom. Eh. Wait, you didn't know when I was sick. You tell me, Mamma, from Papa. Oh, no, woman, I did boo, or we can't. Mamma, Jenny Pan said, I didn't a Busukoswana. But we were Casama, said Mamma, Obiba, or Prana, and Bam, and Obokonu. Shall buy some water, and your Mamma was my what's about Boconda.